abusia mame ema wakwaba efa wombra emergency Ghana TV eso enenso akwakweda foforo a obo ade na doma ka ye ho na yeda so etim kwam nenne ye mame comfort di nani akire mu wahase ya ni nkrobo bonyina ene se eye sofu bia dada no agi ne sika to the extent say o mana koton na saase edi sika na abre na di asan so mana ko gilun edi abre no enne mami otu na nie nto obi anim waye mere lo yin so da honom e twen no sofu yin so sika yi efri ne homma akwakọ ya woro kosem abusua mami di na asema ba beto na Krobea ni se wo moa one ne penifo enka ne ho no ntumi nkonkoje sika nkonkotua lo ni mfri honom na de ye omusifa e twen no abrewa ntumi ntua abusua asem ya akọ ya woro wotie mami na num nsem a chese akase wonsu ayareho na mepese obeka me ho ne akwakotie ensem no ebi ehihye shadakam yankonkotie na afesu ye ba ne akachi bia no me de account mawura akwaba mawura ohote say esu ado me ho ye de nyame ase odi de say mawura frabe akosia usia akwasi ate he ba cho me won kran good abrewa akwaba ya uro waja na hote say ba cho me ho ye mami odi de say ya frame comfort wacha ma comfort wacha won so te he ba cho mete kumase boshay na ate okay mami wedi amani nsanwo wanya mfie say eno ba cho mfie ne de entimi nyina mesi me wo mfie wo ha ene enan ha saa me fa no ebetumi nso aboro na no me kuro mu wo mesi manya mfie wo ha ani nsia na me de saa na me ka no se mfie wo ha ne nan mesi hitra e confess ne so jensi aboro asase su da aboro fo no saa me no na me wo 10 years enso so me hwa 10 years kwa na me bo ntime fa na sara Adolf Hitler kon no saa bre no na wo mfinhia du enso hwe kura saa bre no obebo mfinhia wa ha ne akire na wo yankopon ye hyira wo wa utumi nante me kom ye bibi afie wo ye bibi afie hey opanyini ya te say na me adom me ho ye ye fro say miura e fe me Kwadwo Boatin onso te he Kwadwo nso me wo kumase a me maami ya na etie okay arofo enawie empanyimfo na aba manim ha ene mani age kire se maami panyini emfinhia wa ha ne akire sebe maami onu atumi nante onu atumi o se mitumi ye mi bibia wo fie na owo mie u secret pa ne sen de na aba emfinhia wa ha sesei gone too soon for obehemfie aduasa aduonu aduanan ye kontem dodo jaso de na wo wa ya wa ha ne akire nso setede wo ho odin tumi nante me ye madwene ne se me ye ahobrase ni ibuade okay nipa ya me mobo se wo bi mo kire nam wo bi nko amade be ma no enu nti ena amana basa me ginyankopon sudi o ginya medi gini di adibuo ahobrase sa so obi ho kire no a obeboa no sa eno ne do abedru sam pempen so yi na wokunu odaso ho pa cho wawu ye kuse wakwaja o o ware kro pa cho me ware miensa wi si masiwa oi enfie miensa wi papa osi wasiwa si masiwa na me kora e ko ye duro no yi mi firi ho nti me kwatena ase na papa de me ma papa baako ekse me mpeno nse onyini che me nti me mpeno
ntimira ukoye no na me kunu no papa no a ya odi me koma no wonso na damfo ekofa ba pa bi pere be se me nware no ana mene try ai saa bre no de na moamu ntumi nka mamoamu se bi obi be hu oho be ye ne fe obepɛ wonso obepɛ no ne ye kyewma na nka akoda mfie mi yensa ne yebesi wasi wade ne mu eden dabi o de nansa ato no so se nyese me wonfie mi yensa na wo de me sato me so wosi na menye mfie dunum okay na obesi mesi wa na mfie mi yensa okay yensa na ye be chima me ti chima wo wie ye no ne ye de o ma no say wo hunu say sebe obi tumi si obi kura tumi bua obi nanso ye mfa ne nkosi hwe ebi obekọ nanim wabeye nurse ni wabeye police ni ɛhɔ no wɔbɛkae sɛ wei bua ɔboa me no nyɛ wo so baa ne me wo hunu bi saa ya aneto bisa nda na ye me ya papa na kakura oba na sa be ma no bon sa nipa no ho a wo yi ni boni aye saa no sa metibi saa na ye me ya na me bompa ye me nipa kura sa egura na ensakra no adofo ene ye be bon komo na eyoba atan ena edi ne manim ede woni aba ha kwadwobu aten ona wo ye bema enti ma mensha si mfiri wo so ena wie yi edi asempa ne hamo woni wonua ne wo maame abrewa ya mo aba meni mabedwafo ne metiefo nyina anim hye wasem na se na kyerɛkyerɛm na yenti ase yi kasa na menti obi wa no ati yenti ha ya de bae ne se eyesi kasem na maame ne nananom di jano so onkonkofa ti nipa ebe pana wa kofa maye no iso ha no mu ankoyi yeso ha ankoyi nti ne madwuma me ye no kokohia ba ma bi bra bi no so ne master ti me ye hu adwuma nam so ti me ye hu adwuma dia ne master ye hwan o ye software na sofo so sofo ti o ti me ye hu adwuma na ye nkoro ho ba edi kan no me de mere asam ne di kan koto nanim nti mpai bo mu a bo mpai no yi se agudie we ye fie nam so ne no kram ma me eden adi hu nkomo a kire me da so bitimi aya ama ye dia onye mfa ma yen no ma me to ase se 10 million ti ma yen da no a wo call ye no da na am call ye no ti ade bi o eye na kwala e na oni ni di nkomo ena na kwala ne ka kire wo se ne master bitumi aye enti wo kɔ no mo hwɛ baabi asɛm no baabi a pono wo no o kɔ no wudi nka de wo yira asɛm ne kɔɔye enti wo hwɛ no no ka kire wo se agudie kora wo bufie na wura fi se eye na kwala ena ane ni kodi nkomo se mo wo agudie na wo pɛde obetumi atu ama wo eye to aso enti o ma wo te to ase 10 million to aso enti 10 million ma nya nyina afa ama no ma no mu 6 million ne ka 4 million ti 4 million na my sister eberam ka chere se yanyu obi oso obeye sa adwuma ndi aman ti minister kwara minister 4 million sa akoso no so nti akire no yemfa we mra yemfa skase mra yebeto we o kan kra na esi ni bia o mu fo so nska na wo fie nska ketwa ntimi ni wie na mawu no no mpe bi wom ne dia obegya na se bia obeye se ye wie ni ye hye ni monyam ti gugugu so a rese ska na die wajimwa akosi 650 million 650 million ti achire kwa no se nye pe ska kwa yenya ti wose se yenya kwa na interest ye kobobo se na interest abe dan abe baso no nipa ne je e ka se ohia interest na ye mpene so ne mfama no ne enyimra no Odiifuo ne ka sa pachwani se bra mo jeje ya no ekoduru baabi no osese mo kwa akogimpo ne nsi hu ne si hu amonyemra to aso ne scan e wonye ska ketwa no obi kura tim de 1 billion e de ba ama hokoton asase mpo e de kokoso so ti etwi afedi enkoyi ne be ma dwen se oju obi balance wonsu a misro so fana de fama no
Ti de born a enne ochina this time so akobobosia maami abobosia nyina abobosia twa na ye twen te na maami ka se ne yemfa mra ha Krobea de ya no mo ya de no mun ka bi mayen nsi e ba ya eno kura e ba ha no enne ochina bosome me o de menko ho e ho pedi hiame okay afi mi enhwe ebra wo koto ase ma wo sister be so no anyanyam bia mo hye ade na ase no ede na na sofo no Odiifuo kro no de na no ye kwa mpaebo na ntimpaebo nti mlebi de ekọ me ne maame ne sister ekọ yi no se me maame ne sister ye den enko ne nka me ne no ewo ho no de otimi phrase kan kra ma na ye den eba ti anadwo be 12 ne ekọ edani dani fie ho a na nkwatra so kan na edihia editwa me ho hia ye trase bompa ya kama ti afia che no de se kan ba se mi tutu fom baby timi tutu ye na mpaibor still koso nam na kwala ba konso na esan wo edem ho bom paye no ti ebo no se ye o eduru baby no se ye mpaji etin koso ne mo mpaye no ba be phrase kana manaba intimate answer watem Jesus to watem Jesus ye kakra na anadwo no na mo apaja mutin su ko wiem se ye bom paye ye bom paye watem Jesus na no se ye ntwamani hwemachi edie ne wa amenanum nam so hanki no yi tu aboba titia bi ene ebo itu aboba titia ena ebo ena hanki no ene sase scaneni to de chire ne o hanki no ma ihunu se ye hyen de se gold na te che no de koto de no ase tu aboba na ka ho no e chire se ye wuo ena oba so chire se ye bosoma otiska no so nti se ntimi anye ho amamre ne ya ediwuo ena beba no de kokoto ho ti wa kokoto ho no won fe no ma ono kura chire o se onyimu kakra de ba ne betimi aye den age ne de akwakoye eno ho no ma ti afi ne nso ba ya chinchine atwan so na empeska na tobo sa na dwono makobo mpa ye wie wa mama peja muti akowiem mu peja ko owiem na muti se watiem Jesus aso eno osi munyi mutimra form mo de bai na muhu bibi hyen na ye ba akopɛ ana hyen ne ye dodo sei na ye 4 me de 4 na hu ba no angasa ka chem say ye 6 yemfa ne de no kan no eye 6 ena bo na ka ho ne ye bo kese ya na bo keto abi ye bo krokro wa bisa nya ka ene tua bo baka ho ne tua bo baka okay enti die na ba ye nti a oka kire wo say ye yi gold no gold nso na mepe ene ye tuatua sika nso wo ho die nti no antumi amfa amamo ose se ye ho amamre ede amamre ye nto powder yeah, powder powder me refili ni comfort noche powder any no bi ka ho foda water ni abro ma na komfanye ho adwuma san na ye den yetimi ye den adi tisa ediwuo na beba moto toy ya nto adentia se no na ye send ni ska ya isi ne beso na mu diskane ko yes etada ye de ko tada so ani asende no okay enti so ototo yes amamre kro ne de a adenti na ne wansa amfa amam eno ne ho ne mo ka wo se de kan o so scanning so nya 75 million meka ho ansa mun se nya 75 million meka ho nya 70 no kura 175 million sa 17,500 Ghana nya 100 no kura de ba no be ever fa be 70 ni firiswa is okay my yen hwade bi ebra wo ko ho una adi nkan ko ye o na woni sa Odiifuo kuroi kokohia aye no wo ka kire ne se sika kokko no ewo mu kurom ana ewo mu fie ono busai na so ewo ye kurom okay enti ene sete sa o ka kire wo se ye nko mu kurom ho na emom ye betena mi fie na matwe skana ba ha no adwen bi ama wutrim se nkontompo ko na kola ne ka chen so waye bi ama nkrofo pen
waye bi ama nkofo na kwala no wunim ne say ye friend na kwala ne say kwade konfo kwade Odiifuo bayifo so kan konfo kwade no sanso ye sa friend Odiifuo bayifo sa konfo kwade kro na ase ye friend no Odiifuo bayifo sa Odiifuo bayifo ono na ye na kwala na oni ni hia ye no oni ni hia wo he ni hia wo anwuran kwanta nkawe nkwa ekwan so anwuran kwanta na mi twa blog ti ne yire ne be ko nsuo e maami na obegbu sa asem se ne yire e ko nsuo amami na e no kure na nsuo e no kure no be ko nsuo na wi Odiifuo bayifo ne bebu sa o sa so anu no oba no be so o ko nsuo ase ha na nsuo ne no kure wa ba ha ya be ko nsuo no ko to hema nim sa no so no ye Odiifuo bayifo sanso fere konfo kwade na se ne wo ye konfo a sanso so okuta suman na se sa ne te dia me de mi sumi hia moa ti so betimi aboa me dia ene eboa me no se ya me den ya me mra ne fie no me je ne number ti me hwe no akra na mi hu no ti akia na yire be ko nzuo no na so ni kunu wo so ye konfo kwade no ya ade ana no so na to da wo ya ade a eyiyi be ema ebinum to da nso so a hunu so na se ani matintie no na ma me ye den e follow no ko hunu ba bi ote a no ote he konfo kwa no so won kawe ho a odo ten kawe enti ono na na ye sa Odiifuo kroyi na kwada ene sa Odiifuo bayifo yi Odiifuo he na kwala ne di oye gold ho ayi a waji musika adie na kwada ene konfo kwa ade no okay enti bra wo ko ni fie ho no ede enkomo na anikodi ye wo fie ho konfo kwa ade ai ende ni nkomo bia no anse o ye nko ne master no ene ode wo ba he de ne ko Odiifuo no ho no ewe he prophet won kawe ho a prophet ne nso tenkawe ho a nso te wa enti Odiifuo bayifo ono ne master prophet no ono nso ye friend say Abednego bachane Odiifuo Abednego sa Odiifuo Abednego no ono na kwala ani Odiifuo bayifo no okay enti wo ko sa Odiifuo Abednego nanim no e na wo ko bo wa ma ne say kire no ko bo ma ne say me no yere entamu ye den enkoyi na maboa no nso aboa me entamu atete but me de mani wono so ntim pese o ye den na dwene sa eba me nchen no so ndi enye dene listen ka wo koye forget ya ma o yire sana dwene sa amra o so sa won sa mamra me so a ko me no oba me so ya jafade kakra ti hon komo na ni ne den ekodi ye ene start base ketwa no ni ska o mu fie mo ma me wen ya fa o ma me bra no man ti ni ma me nso koi e man nsem o ka de o ka fa ho ne de o ka no kure ntimi nka se bia emfa ho ti na ma ya gidie kokuru ani mu no me ba ma me nko ledi so o ledi bra mo obeide ko Odiifuo Abednego nanim won kawe no di enkomo no ne wo nso di ye ko ye no enkomo onim di ya nsema ba nipa bi nso nim aboa ya afo enhu aboa ya afo bobo sebe wo maame wo mfinhia wa hane nan na wo hwewurade Yankopon anim ede ade we ye abrewa we okay maame nti o mokọ ye enkomo no ka enkomo a ekọ ya ekodi ya ne se enu akwa aba na gene so ye wura no se na ekwanso na mse kwanso de me wo na mbai abase me nana ache ni godu ye pu obi ayi amama wo ba se wo se wo beyi enti wo mra me fa me mra ani wo de me aba wo se ye mo me no kore mitimi ye ho adwuma pa na emom no se wo tua sika bi mse na me wo sika bi ni bi o wo se bo mo de na hwehwe obotom na sika we se me nya wa nka sa wo nsam sika amfra me ya enye yi na me yi wa miri edema no wo se enso ye ya o ma msa de fa fande ka ho wo se enso na me be yi fa fande e de ka ho na ye tu mu ne ye wo je ye to wo je ye na mse na sesi a enye de wo se maje na emum monko na masa afre mo ama mo aba na hwan na ka ho bi mu
nam so me wo baba eka ho no se ne wo baba nso ya amfa na mara na me se mate ana ye di si so a ye de baaye afa ya ba ya na ye kra me be ma ne baaye o ba ya ye ko ye onu so oje ni sika onu abeka emu ya papa ya ma be di asem ha ya me ya papa fisi ya wo me ni dance ya da me ni dance ya da na papa ya ma enne wo bi ateme nka no eya me ya yie eya me ya papa ya ma bofo ma no pa kura mso dem 2 minutes ya yera 2 minutes ya yera na ansan na so fo bi di bere me o ba che me se me nyento aduane ni me di ade ya shima bosum e flato ena no pay be su na me ba ni nyina na musu na papa ya di ade a wa ya me ne de me di me mo ni dua Nyankopon na baka me naso enti ba ma yi die me ni asem bi amaka kya no se ya ma hwa kwan e kura wodi akure momfa we asase kura me nanan ma beto papa ya ma tan asase no ya me ya kuma sia bonten asase aba emi atan asase no momfa mra se ya na sika no ko yiye no aboabo no wo so ko yiye no ye di ya ho niema na momfa bi mra na yen fa edi me ka koto asase no ama papa ya je asase ya ko di onne ye nema waji asase sika no adi enne amwaku ya me degem me hye ni so me mujulase me diemia dia na me ya apna da mensa mani magu ase mo abusia fo ni papa mo nyeme wate masema ani o na me aba mo nyeme me ni asem bi ameka na mate wonka mate wo fidie adam nke bebrebe se da bia mu kyenuro ya kyewe enso mo mambi minim no ma na mabodi afre ho ni obi aso meme ni afre ho enti se ya no masema ne se papa no die ba bia wodi sika no ekoyeye mini yo wo ha nsia ni num no ade kodi a wodi koyeye no mate wonka na meba se wutimi yama ne boro so yama me wate na me wure mfiri wuda mma wo tu nya abre ho da me ka ne gold no de ba bia tie bia mefa mami ma yenhwa de bi na menhwe nioma bi wo hodomo a sebe tetefo no ya onomo de mayen na ebia ye de asie ebi nso wo hodomo a onomo mfa mayen na emum omo be kire ye se wokọ meni ejaso masihie so ebia ebre ebia bi sei dua sei mede made ahye ho wo na me kire wo fa we die no wo na na de ma wo sei ni na kire se me papa me maame papa di se adwuma no le sika wo fia wo papa me maame anga so wo me wo didi wia wo de sika futuro na woro nsa wo di mu agoro sa me maame sika kokko wo fia wo papa o papa no so no mo yeni nipa o mo nyina wo ama sika ko no aye basa wo fa we ya fa wo fa na obi ne wu ye na me kwa yi me duru wo se pe o se meto pa no o ensidi na mta adwene 2 cedi na mde ko ma na no dim ne ko ba nsa pa no se bra ko kire wale guru no a ye di asie no wo dia una nata memoni una nase ewo ti bra bia am ko kire wo fa poma men kire ba bi kro na ankasa o fa poma wo de me ko ye no ko kire wo se aha na de no na menim ba bi poten a ye de share na asase wo ya so ha de me gina ye de ko pu bi manam fa ma nam se nana asam kasi ate se de emma wo fia na da na won kan kire wo no na me na wo ba kan kire me wo se nya wo mo dia wo na wo enti na me se na wo so ko yi ne wo se de bi nya me dia me ko yi mewu enti ko fa o fa na me bia me di sama menti ase so na se o ko fa me yire ne me ma yi bi ma me proto no wo mfa nkusi da ne enti if you ha ya kama konwa dai sie kama
na me se na na mate se da ase na wunni baba ma bia ho na me se me ko ba ko wo so ko fa na bra na mkara we ma ne ba ai the same thing wo ka kire no ya bonu ya me aha ya fidie so na baabi a ɔkyerɛ mo no nneɛma bi wɔ hɔ a me akora me ma wo nka baabi a ɔkyerɛ mo no adena ne mo ankasa mo ampɛ sɛ mfidie aba ɛnte sɛ nka no yɛbɛtumi di ahwehwɛ na wampɛ no bi ame ankɔ hwehwɛ ama wo na wo ma saa diifuo yi bi nom ti sei ɛbɛyɛ wo sɛ yie komfo mu nwa ya gye ya fidie ya hwehwɛ ba ko ɔno ofiri nkwansa na yakɔfa na ba ya de kɔ hwehwɛ ye ɛwu nyane obi su kɔ hɔ mpakwa ne kɔ ye no wɔne deɛ ɔbɔmɔden yi ketewa bi sɛ yi ɛde maame sɛ me nana ne sɛ menye na mɛka sɛ wɔboa nti menyi wei ehunu sɛ adeɛ no wɔde ama me na wɔsɛ memene da ɛne yɛmmra asase no so mɛfa deɛ no nti yɛakɔkɔsia da a memene da no yɛnsa abra ne yɛmɛfa yɛda yɛ ho no ana papa no bɛfa sika no wɔde kɔɔɛ kremoni ofiri paa ne yɛkurum wɔfa sika no kɔɔɛ wɔde kɔɔɛ no wɔmfa sika wɔmna me kɔsia no nso yɛ kɔɔɛ memene da no yɛkɔɔɛ wɔyɛ sɛ ei na papa bra wɔsɛ mo amɔ hwehwɛ yɛ wɔama ho ɛne yɛ saa ɔno agye mu sika dabi wɔne wɔanyɛ sika nipa kora wɔdi n'anim ɛde ne baayɛ no wɔno na ɔma ne biribi di ane eminim na me ankasa me sika deɛ wɔanyɛ bi da sɛ munyɛ obi a anka wɔ sponsor ama yɛyi ɔbɛgye no ɔgye sika na we bebrebe nyinaa no wakɔ yi a fa brae ma memfa mema obi na papa di sika kɔ Nigeria so ɔkɔ sesa afa edi baabi ɔde sika no bɛgu sɛ pɛ na da ne rɔba wɔn sɛ ka ho fa sika kɔ yɛ saa pam no ma no fi Nigeria hɔ bɛsen kɔ sirem ya pam no afei deɛ mete hɔ ɛna ɔbaa sɛ na kwada no baa sɛ madam sɛ sika no ɛho da hɔ nti miɛnkɔ na yɛnkɔ kata so nam sɛ yɛda ne ho da hɔ ani fira sɛm sɛ deɛ me deɛ menkɔ nti wo akɔ ne kɔ kata so ne wɔkɔɔyɛ na so ɔkɔ kata so ne wɔbaeɛ akyirɛ no mede nnipa bebree na akɔ obiara se adeɛ no ɛwɔ asase no nanso wontumi mfa ma wo ma memusa wɔ sɛm bi yɛfra adeɛ bi ɛwoɔ sɛ worekɔyi woɔ na wowa wo ho a ɛnka atete no ne yɛde biribi ɛne pam wowa no na yɛde adea tene yɛsɔ no kɔɔ na ɔmadwane sɛ bɛyɛ a wobɛtumi afa woɔ na adɛ na tene wɔ hɔ wompam ɛmmoa ne nwiei nanso wopɛ sɛ woyi woɔ sɛ menni ani na wɔbiaa yɛbɛka kyerɛ no ɔse yɛma nkɔ sɛ ɛhɔ nɛteɛ wode ba sɛ pɛre gu si apɛ pɛgya to mu si apɛ wom wɔsi adeɛ ne wɔ hɔ wɔn mo yɛ ho adwuma fie ansa ne akɔ ɛkɔ so ayɛ okay abrewa mfinhyia wɔ ha ɛne akyire sɛbe sɛ wobɛbu a ɛnyɛ maame panyini sɛ na deɛ yɛ meya ɛwɔ saa asɛm wei ho ne sɛ bɛɛma ɛwɔ fie ɛna ɛkɔfa saa asɛm yi baayɛ ɛne mmaa ɛdi akyire na nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛsɛ sɛ ɛyɛ adansedie de ma ɔpanyini ɛma ne hunu sɛ krakyi deɛ no ɔne yɛyɛ nanso wɔahunu saa deɛ no ɛno na akɔfa saa asɛm wei de aba enti sɛ yɛyɛ a yɛkasa de owura sika 650 million ɛna akɔdi Odiifuo Abednego hɔ bɛbɔ a bra w'anim nokorɛ nti interest no bɛka ho korɛ boro saa
ei ena asase nyina ye koton de hu sika e koma Abednego mo koton no mo bo na mane ye se ye koton fi asase na di sika ba o mo ka kire no ka kire no ene o ka de ye kire no so nyanya meden ye hian sika ne beba ne ba e betimi asaye den atofofo na ye dan na afa di abe nya meden honi asem no ma bedwafo wa ha adofo ne ade hye memma onomo akwanya na yabisa abusua yi nsam na afei Abednego yase nkawe na awo ye ba be frew ni abusa wo nso wano asem se wo na na abre wa ente se ya wo hu hitra entokwa wo hu hitra ntokwa sa abre na sojafo kura ni wo na ba bia wo ledi waduru na sebe wadi nkyene abesi sa abre na wo na wo be mu ledi pressure e dia bikono wo ledi se wote hwa na se ade we ya Odiifuo Abednego yi wode mo atomu yi ebesi utrimu a ya na eye odai aya men napo men timin na matimi adidi enna kodi sei men dabi me so da yeti be ya na watwi ni me so da na men na no wode ade na ba me no waba se obusa me sa de na men pa na me na men yu obi amfa ma me was anye ko papa ehwa ni meniate oh ne nansa so da na ewo yakoyie na hye na yini mu na mechi badini sa na nka wudi wu anka ebone nka de na me batie e nyina me hwe kira pawo ana Abednego de me bedru sa amri nso da bia mpa ya me ka kira mmese ye mpa ye man se onyankopon hu no mobo na ba bia ya wo gisika na fredi aba no awurade mmie kwa ama no mpa ya me boma no na me di agoro okay wate nana sika ose nana ya Krobea sante uteke femnie Krobea nie me da si bru nana asemu asofu yi binom obeye ne dai ni nyina nso ka ho bi Mr Ransford eno ose akra ya Krobea sante awie ma mema wo hen papa adansi kusafo yenso ye wa afidie ne so nana yenso ye etio akra Krobea de ne nipa no binom etesa awie yi yenso ye ka wo ho e wo nkomo a ye ebo yi nyina mu ene Queen Rocklin ena mehu se onso o kanise yi George na frifa o say hello nana ya Krobea good morning ena ye monitor show no US Bronx New York City yankopon ya oni wabedwafo nyina akese ya wate no ntutu bana monsi kwa Kingsley ena o say na I really like your show se wutie nsam a abrewa yi kafa wo ho a na na ye nhira kra yeah o say watie wache na wogidi se ubetumi aboa no osoro beboa yen e de aboa no sebe ensem no ebi ba yanim sei ebi wo ho a na jakura dem nyenso yetumi dodo no fa kwan bi so tumi dum ja no e dane fire service fo e masumdwe befie na nya bibia sebe udi besisi abrewa woti seyie ema abrewa nsumu so na wanhwe ya ubenya no me eni asenkese afe na wobo aketesia wunyini nuru baabia edie na aba wano die nu obi aka akireo ya wo sori ya me na na ebeifo onso wo ba aboa preko ka bi kire ne ba wo se wo benyina beto eda obi bebo obi ebinie enti Odiifuo Abednego ya yese wakwara ade konfo kwa ade Odiifuo baifo yese ni din no ya wo na Odiifuo baifo yi ede kwadwobo ati ba wo Abednego ho efi asase nyina wa me akwa akoton de hu sika brew
650 million plus interest boss ye kwaje je ni nyina agu na abese minutes abre wa poso we adai de na how ye ba be frew na wayi ho ano wo sa asem we adai adai obo fa 4 akra mate akra sa asem we e wo se adifo e wo ga na nyina sorry na omukutia Abednego visi wogu omo anim ase straight obia wo ye what friend who Odiifuo obia ansori efi se wo hwe se we nya obia munu se wono ankasa ne nana de ya me ya ne se wo se me pe wo nsam sika ne se de Abednego wo de kotokoko anom mbo no oje afi ne nsam oh se enipa nmu biye se na se Odiifuo aka no motena se mon sori a sa abre yenim se Odiifuo nyina anyo esan we nti because abekro we esa babiasa to se Odiifuo nyina sori ma me kan akoma to ye wate bibi anya wo betena se wate na usika no so wonsa beka evie se nka wo ye obi a nyame nhira wo anka sa asem yukra anka sha se kwa bi anka wawu da because eminante empoti asem sei esi wo mutra se wo mon sori bio asem bi timi si obi na osini trase a won sore na sa abro da so te ase a na che se nyankopon ensa e wo ne so na yen hye ne nso se obi a obeka kire o se wo fre gold aba efie be ya ba be yi bia wo boa ayaza nanka enko obo asin ke kotu gold aye dai kenya no an se wo tena fa ko na wo fre gold ni sa na e ba ente sa ya tro ene wo mo ye yese hwe wo sha ase no se wonye wo mo hwe afa wiase a fase ebra wutimi ka so mo kwaje bosia na nsi ho mpem anim kra obetua ade na sika na aba no ade nti na sika na aba no on sesa ne nie na wa brantie kama wo ba ye no se de o sigige nsam no so no na da do onim se ye nkwada mi di wo ka me etia ekono na ye twa so na Abednego nyame bo a wo se benada wo disika na ba ye twen enye se ya kanti ye twa so anya sa won ko ade baby ya de Abednego be fa obeji ni sika bia no ye de ne be fa ma na ji ni sika nti won peka sa abra na ye woni ama bebre a asase yi ni ho adi a se wan fa ma efiri benada ne ko ma ye be hwase no so onimu a wo musa wo mo ho nsem ba ha no patio won ka wie sesi a ayo eye hwe Abednego ya ho eye mese patio won ka wie sesi a obo mimlo ba ko na ohini bi dwane ye wo hini bi wa nyane afiri ni kuro mimlo ba ko obo mi yana me kan me se de se ebenada obi tia ontunufo edin bi obobo kan ho nyina ya heda na ya modin bi a enipa bi wodin a omudin wo asem yi mu na wode o se ebenada wode beba ye be ma no akosa akwanya no enti benada ye hwe nanim onfamra wanfa ma ensem a woka ye ni nyina no ye ba behwe egu ha na ye wi ani enwie gisi wotu asantem gan na mamu ampo enya asante ha wotu gan na mamu ha de a ene yenim ba bia wo sha na wokọ na emom se wotenka awie ho pa de a ene ye be ndi akora we me de me nware ne kora ye hwe nanim onfa berewa emfie wo ha ene ennan no sika emre no na sa bro ye kora ye kire na de no ye na dwa ye kora asa because abre akora ye me da se ebro me se patio wo nkawie Abednego ye ne wo kasai he bema ye wura wase o ye wura wase eno de me hu se wa send message di amaja taba aka kire ne se ebenada ode ma minisika ebebre no ayo etiefo me mamu akwanya me bie phone lines na tum se sa Abednego aka se benada ye ma ne sa akwanya no ebenada no wa ma story we ye beto aso se wa ma amfa abre wani sika amre no a story we ye beto aso na numbers a me bie na me de amamon so madwenkyira ba na motu ne fo amame eye 050 522 4944 ena 050 522 5578 aja kwa me fache me wate me pamcho atiefo muntu Odiifuo Abednego ya wo won carrier muntu de for mame ofrefo a wudi kan udi de say na aka se free hen o ye se me say ta ko ma ko ma sa ka kwa to Odiifuo Abednego for
Pucha de ma for private share. Or why time man share the problem in view man so. But you our time man or million or child. Yes, sir. A better cano, one place at your plan. A time I don't know. Because I want to move and a move. If you are not blue, when you share 109, or chairman of the Planetarian Crib, who is and I, if you're back there, offer to come on. Yes, I bet the wow, they're putting me about. I bet you come on, on count so home. Frafra, what toss you know to Abednego for your frost, I can say free. Krobea, I'm not here. Nana, I meet you. Krobea, sir, Odiifuo Abednego, or you Odiifuo. Women were a woman. When you pub the name, you can say, we want to make the number with living cheese for having it. Now, I will have a now we have a branch here, we look at the job, and many are 74. Now we are getting confused. Krobea, make sure our farmer, we are not going to just in Swabashino. Mattia Bro. I will say, now maybe what you mean, Yadon for that approach. Okay. And I just will tell you, let me get you, Papa. Yet, that one no more say. Yet, Monso. Offer Ujina has Sebe or Line Akate, Kusawati, Kusafachami, Memo Ujina, so chair, Fachami, Mammy Fawi Waha. Me Bacho, your frost, and I can say free. You can Osman Ali, make a free Daban. To software Abednego Odiifuo to the former me. So, catch you, sir. I'm not going to be able to say, when you're Ukraine, you could be cast out and and it's nothing to do with your coming. If you say, you can make us and say, Obishan and come say, never be shared with you. Now, then you sick up. And your bosom, and your baba. And you didn't 7 good years, Nana Krobea, my share the end. Dan share the end. I said, Drew, you could tell me 9 share the end, Nana Krobea. And I'm share Aberwa, come on, and move. Let you any not in a fair good. You come and you can not attack June. Nothing on another now. No, you never near Dupa, nothing on another and a woman and see. I'm not seeing you no Barnaba. And I'm sure Barnaba, yeah. And you're ready of the Tinai. I'm planning nearly Ukraine Krobea. No, sir, I have some women let you through. Not another woman that you you. The Kenyan couple boss of the boss anyway, you money in some fear. Now the Miss Willie. And I'm a course on the Cofadian. Now I'm a right. Oh, following the you following the core not the mission, and I'm a Tamadian. So much yeah. We are very good. Once you get to the relationship, and you know, correct. A bosom and a soften who you want to make can correct. Mate. Composition a mamra. Comedy. I'm sure bosom a mamra. Medase. Hello, we did the Senaka say free. Your friend say, what can say free? Hey, to software Abednego for Odiifuo Abednego. When you before, as I'm boy, and she said, yeah, and I blew up and knew what he said. Mamma can only see a walk and when you see a boot and see a walk. And he 1 year. Every time so I send you a vacancy and then I do so. I send you a vacancy, then I do so. In open to Camreno. None of you. Okay. Miss Medase. Hello, we did the Senaka say free. Hey, it's not a chamber from Cassette. I have one tabak. Cheba for that this year to Odiifuo Abednego for. You call me and you put your money to my Odiifuo Asantimani Ghana mine. Now, you have a papa sovereign for has down with you as of one as of one. Why am I mere what you feel Makuma or Honey a chick? Oh, and the Assembia, Lanang Dina Rebecca Biano. You said Yanko put him into no. One physical Nenua, Rebecca Biano, Yami Dream, or Sophono, to our Madame, who won't worry, Yanko Punch.
Onchira won so. Hello, we did the say na kasa free he. Na Krobea ya wasante. Yes sir. Ojugu ni. Hey, Ojugu, you come? Na Krobea. I mean, but asa me tu so for no, where me tro fa chemi. Ma mu sha ai bla no. Ma me ne ba no say. E fi no motimu na so buru go cho, mo kwa na TV wa na. To asume busa na ma o. And I saw for no. Would it na you know, the picture to you know so no. Obi ka dem so am so na ni obi ase woni ohuno ba bia side ho no. Wo dey side also ka je hu ba bi side a. Why do be bia yo. Matthias here. Nti so Abednego ori Abednego no ho wa anye sa o. To sa na wo ye dia. Enye kra wo ye nya gwen. Apa kana madia ho na betu samia pa. Matthew Bru Ojugo. Udi de say na kasa free he. Krobea. Ye. Di ke buate. Di ke buate kasa tu da kwaya tanso. Ke mami ntie we. Bas ma me je say odi we de wadawroma. De we a ye mami a obetlan ho yi. Ye na napo. Le ni efia. So bi wama nanti ni na kwa no. E ya de bi ha ke. Odi e bestre. E bere bo se atemu. Nisika ne die for modia na you say na ma say ya no say me ko no say be wura so dem say be ra so because who na wo be church say dey say na wo ye we me be da be ko wura so dem say you go tell Odiifuo bi enim say na de onya ye ma mi mpo na be me dey enti e be sre odi we dey wadawroma e branda die ma ye ma mi ye na na ye san kan sika me da say hello your friend say na kasa free he Papa Krobea. Yes sir. Hello. Mpacho hwan ni o? Na mi pacho eja. Yo, eja to Odiifuo ifo. Eja Odiifuo. We wo ye. Anya. Anya time. Anya no. Before. Matthew Bru. Hello, we did the say na kasa free he. Krobea mpacho na na biodi ni o. Akuma tomatoes. Nana diodu mami ntie we to Odiifuo ifo. Odiifuo na so wanya mfie sai. Na otimi ya sa ade no. Onya aduanan kra moroso. Ewurade nyankopon. We mi fi South Africa, mi fi Libya ba ya nkere. Ehwa akie kuno. Mun kan yi pa. Ada fati kata so kura akie chane nan. No pa no abon, no pa no abon. Iti wo ga no yi. Wo ankawe kuma na san kawe panyini. O ankawe kuma na ankawe panyi krache. Ankawe kuma. Okay. Wabati enka ho. Matthew Bru. Last caller, udin de say na kasa free he. Santi Kotokono. Yes sir. Why mapema apembeba. Why ni o? Krobea unya Solomoni achase wansamle. Solo to Odiifuo Abednego fo. Se wa chuma beje no. Se Odiifuo yesi se wanya didi ama wase nya mo no krono. Odiifuo mami mo ene mami. Mami ono ni kam adofitra entoko nyina na mami ti ase. Nena nanka o mama ni sika no emle no amane mama me ni pani so so because so unya hwe duonu kurampo wo lo ndo ko mama ni sika no na mama ni kacha tempan no le so and mama ni eno mi mano ko bia me da se menso me da se Bru adofo momfa ncha me da mo asepa me mfa frefo bia bio mafutu a matu Odiifuo Abednego ya wowo enkawe kumai sebe ose benada ode maami esika ebebre no adofo ene ensema apatuo di aba no menka mu bia se benada Odiifuo Abednego ede maami sika brena ne huso asedanka ruade nyankopon na emom se amadia sebe ensem no de mo betibi enti Odiifuo yate abofo aka wakoma ene ya wo
ochini fie memene kwasie adwo ebna ode maame abrewa 104 sika ebre no sama yebesa atwa story ne so na saa da no eni beyi nuoma pie maame ose benada ode usika bebrewo enti benada ye ne woni no nyina behia na waje usika so wode ba ye huso ye nokwafo na wamfa amade a yebesa atwa so aye part 2 why mo kwa komato ye mo ai ye nso ye da ase na wie na na bi heba afo nyankopon hyira mo adofo omo na de na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules aba edro we ye di nsuo no emmemme to paye no na wo ye ne saa na namu yade bi ne wo so atena wo so ache wa prea na hotomma na bi aduro be yi saa namu yade na firi ho nipadua mu yawo ene ensebuo mu hawo fansuo no memme to paye no wawie ba bi eto no bi akwa abenya bi ye number ye 0549 999253 Ewurade fie Herbal Center ewo Kronum Bosie Red Park Dr. Amankwa ne da no papa yi oyetremu adwuma pa so yo bi a wanya hawo timu a fabra na papa ne mo wanya namu yade bi atete wo a ode naduro beka ho o se ba bi atokro da woni padua no bi ano aduro be wura enti so waye mra nso mpam o pa wo unsabuo mu nye untirimu twetwew etwere yade moja broso ne ta fodo hawo o se tete wa woni papa no nkasa eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 na 3P garlic mixture nso yaduro Piwak natural health for na diaba eduro yei se wunya bina sa wono no mo eboa memoja adi afrusa na yi ewo nipaduam pressure o cholesterol immune system nyina yi ana wapone waposo to de bikura wo honhona eduro ne nie 3P garlic mixture eduro ne ye freyen wo 0248 92 8824 and 0201 000021 na wiei famame fawe mame yan kan kire Ewurade Nyankopon se Ewurade yesre wada eto de bia ya na abrabo no emu aye den pa de amaye na ne din nyina chi no why se oboa yen ema enioma bebre enso etumi ekọ ede mayen dia eni Ewurade eya kire yen ase yeda mase jataba ne abusia mame sanso ena wase se woje bre me yekọ video no bae asofo no mu bebre ewo Ghana ha se ya chese woje omho onti omasida chese humobro dia humobro omno mo sie so mo ya asofo enso ye kan humobro a mo nibi kete sempo mu nibi na enti maami ne honya omobo o maami mua utumi dada ne gine sika mane ton na sa kokwaje loan esa be pe wo so enya akoma agi sika na sa di ape so na mo ya asofo ana se mo ye tese mi eya na mi hu de wi a men describe san crofon omo di no kre no sa omo yom omo jinkofo sika di ene nkofo da rough omo suban ni omo ne ye bi omo da na di no ase ya papa fo ne kra din ase omo din ama sisi a wo ka no kra na obi anjindi ewusia sadi we mu mienhye ni put the stop to it asa ya ye bebre dodo eya adoso ena asofo bia yimse adechia obi yimse ena Odiifuo adechia woyo eya too much ewusia mu mienhye ni emfa bebia no kra ne da ne emfa nto ye make sure say sani ama we nyina no etu betwa na afenso ye kwa asofo ne mo honum na ye nso ye ma ye ninna ho sisi ano mo didi o ma adwen nti ye nso ye ma ye ninna honum sa abo owo sani ebe ya obi ofa 6 ena ne ye 9 o metwi ye ndi engi esika nima o chine bi no enkonkofa ensohwe enfa mbre momie ye ma ya adwen mu na honum ni ye hu kwan ye befa so ye betutu ye niama ye betutu ye sika sem ye hu kwan ye befa so ye bebo ya brabo no. Ewusia, sadi we mu mienhye ni put the stop to it asa ya ye bebre dodo eya adoso ena asofo bia yimse adechia obi yimse ena Odiifuo adechia woyo enya adoso ena asofo bia yimse ena Odiifuo adechia woyo
nye saade a obi e de 6 ebeda ne 9 ama ye ho akere abusua ebrenti ha na mde besi mesre wa asa be like video no wa share na face wa subscribe e de ama me na drop your comments no comment section hono aha eda so emergency Ghana TV na akosua adepa ene medin abusua da se ne mesanso ene mo ahyebi se mantimi nkebi makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.